Auntie Lete. Mama. Ah, ɛnyina na awusa. Pacho manyini kakra baa misa. Eyo, na akɔ yɛn asɔre. Mepacho mekɔ Bethel. Owusu tabiri Bethel. Pacho debi. Aha, yɛwɔ Bible, Koran, abifo kosua Schnapp ɛne bodua apɛdeɛ he. Pacho Bible wɔ hɔ me bibi. Ah. Yɛ ama ne so ae. Mepacho. Bodin ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Bodin ɛ. Hyɛ ɛkyɛ a. Mekura me Bible. Mekita me Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa. Ɔda. Baapa deɛ ne asi. Mepakyɛ o, me ne me kunu atena almost 3 years. Yɛwɔ akwaraa 2 years. Yɛtenaeɛ no, nsɛm bebree mentumi nka no afidi kɛseɛ. Aha, ha deɛ wɔbɛka o. Ɛno na mede bɛyɛ judgement no. Okay. Na deɛ owugya agu mu no, memɛyɛ dɛ no mehu asɛm no mu aka. Yɛtenaeɛ no, emu ntɔkwa ne borɔ deɛ. Na ɔhyew. Gye bi. Ɛnyɛ mu nyinaa, ɔpaapa m'ani so. Abusuafoɔ bɛka nkɔ kanti. Mede maame no koraa na ɔno deɛ, awareɛ no deɛ na ɔnhyɛ da mpere so papa bi asa. Baa me menya akɔfa aba deɛ, ɔbɛgye atum prɛko na ɛma san ne n'akɔfa awo aba no deɛ, ɔgye tum prɛko na ɔmaa no yɛ me ho adeɛ. Ɔyɛ me ho adeɛ no, nyampa buro nya na 2 years. Me kunu ne me ndi nkɔmmɔ biara sɛ bi a adwuma a meyɛ ebi a sika wɔ sei anaa biribi to me koraa mpo na ebi a mmoa bi bɛfiri baabi aba. Na ɔyɛ deɛ adwuma? Electrician. Nti ntɔkwa ntɔkwa no mu hɔ na meka sɛ ne saa nti deɛ mentumi ntena ne nkyɛn bio, na ɔkɔ han dan wɔ kɔkɔbɛn maa me. Me ne me ba 2 years no. Me kunu amba hɔ a mɛtena dan no mu sɛ bi a mebɛtena dan no na me na mahan dan no ama no. Ɔba a 4:30 ahomakye. Ɔbɛhye so Ɔbɔ ama. pono mu a ɔmbɛda hɔ mpo. Ɔbɔ pono mu a ebi a ne ba sika na ɔde ba a ɔde bɛto bi a bi wɔ hɔ a ɔbɛba na mewɔ anim hɔ ɔpla a ɔde bɛto akwaraa no nkyɛn a na wapue na ɔkɔ. Na mepatwo, ɔyɛ wo ho adeɛ? Mepakyɛn no, ɔyɛ me ho adeɛ. Asɔre ne fie nyinaa? Ae. Mmɔ. Nti ɔba ɛba ne saa no mente aseɛ, ɛna meyɛ adwuma nso a mesua de pɔmapɔm me ho wɔma memfa nyɛ adwuma. Meyɛ bi a mekɔyɛ obi adwuma nso a ɔbɛkeka ho nsɛm bebree na ɔde akyerɛ nipa no, na nipa no ka sɛ wokɔ wɔ bie mu a n'ani ngye sɛ wobɛbɛ adwuma mu hɔ na mekɔ Ah. aso m'ani ngye. Ada woku sɛ deɛ so ɔhye? Menim mehu bi saa dadeɛ. Ei. Mekɔyɛ adwuma wɔ pata ase, nipa no ɛfa me sɛ ne nua biribiara bi wɔ koraa mpo a meka sɛ menni sika a ɔma me bi. Ɔfrɛ nipa no ka kyerɛ no sɛ me mesɔre a metwe mpena, nti sɛ nipa no ma mangya adwuma no a ɔbɛku me ɛko ɔno nso ho. Ɛna maame no kae, nti maame no kae no maame a maame no anka kyerɛ sɛ menyɛ adwuma no, mea na megya adwuma no. Na woyɛ work and pay anaa? Me ne no noa aduane na ɔtɔn. Kyɛ sɛ ade pam no deɛ woagyae? So ɔmpɛ baabi maame na baabi efie nso a yɛte no. Ɛyɛ awale ɛyɛ military marriage deɛ ɔmo akokɔ bi na deɛ na ɛyɛ a mohu a moma ɔmo yeyɛ mo ho adeɛ no ɛnwɔ no a woku hɛ ewura. Maame. Dɛm na to pɛ mu ɔhye ɛsɛ wasere emu ɔhe ewu a. Maame mɛ fa ne sa. Ayiwa. Ɔda yi God. Ma. Ɔyɛɛ no. Ɛsɛ mo de atopa no deɛ adeɛ a ɛbɛsɛ ɛne wobɛwu a. Wansɛ ni anim ma pa ne kyɛw ma maame ma bɛtena ase, ɔno abusuafoɔ aka biara ɛma ka, ɛna metu kɔ kɔkɔbɛn no. Nti Saturday na ɛbaeɛ na 3 weeks mewɔ fie anadwo bɛɛ 10, ɛna ɔfrɛ me sɛ ɔne boys bi pie abɔntene ne kasa ne yie mu nso ɔka kyerɛ papa mo sɛ ɔdeda funu. Na wohu no no ɔyɛ obi a ɔdeda funu? So ɔsi electrician adwuma mba. Nti ɛsɛ wakɔsua funu deda. Ɔne sɛ Dani Rentals ne nkurɔfoɔ no sɔre a ɔdi wɔn akyi na wɔn kɔ adwuma. Nti me anam sɛ, ah, me da ɔnka bibi sa nkyɛn na papa se ɔso ɔdeda funu o, nti ɛsɛ deɛ funu na okunu wɔdeda. Nti bɛyɛ 3 weeks ni no a ɔfrɛ me anadwo na ɔse me ne boys ne de mattress kɔma obi wɔ baabi na boys na akɔma me nsa anom nsa no aduro wɔ mu, nam sɛ deɛ aduro mu dɛ saa asɛm no nkeka ma me koraa meyɛ mo nhyehyɛ me na aduro deɛ obi yɛ dɛn kɔma wo nsa a aduro wɔ mu na wosua wote hɔ no wosua na obi akɔma wo nsa aduro, nti me deɛ meyɛ no ɔse bla still na na ɔde so frɛfrɛ me. Nti anadwo no ɛna me ne me ba no yɛba. Bɛrima a wanom nsa aduro, nsa aduro wɔ mu no, wɔfrɛ wɔ anadwo no nyinaa no kukua kukua, wotam wo ba no kɔe? Ɛbae. Nti wokɔe na ɔde du ei hɛ hɛ eti yɛ ana ei tete Romafoɔ akokodurufoɔ ei bɛrima a ɛte ama no wɔfrɛ wo kua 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 wafa abɛɛkɔ, ɛna wobaa ne hɔ wɔ yi. Mekɔduru yɛ Asaman na. Na wowɔ he na ɛso fi Asaman? Me wɔ Kɔkɔben. Na aba Asaman hɔ? Asaman hɔ. Wobaeɛ deɛ ne sii dɛn mu hɔ? Mebaeɛ na ɔda hɔ, ɔda mpa no so sei. Ɛna ɔse, ewuo bɔfoɔ bɛfa no akɔ. Hwɛ. Ɔɔwu, ɔɔwu, mɔ, mɔmi nti wohwɛ a mɛwu. Ɛna mese, ah, wonwui na nipa a wote hɔ no a wodi nkɔmmɔ no, deɛ na ɛsɛ sɛ wowu? Bɛsene yɛnkɔdware. Nti meyɛɛ na mefrɛɛ boy no a ɔne no kɔeɛ no. Me koraa m'adwene yɛ me sɛ n'adamfo a ɛyɛ a ɔne no di agorɔ ɔba yɛ fie hɔ. Menim sɛ ɔno a. Nti akyire no, me bo fui paa na medidi boy no atɛm koraa na metwe me phone sɛ mebɛfrɛ no na ɔse nyɛ ɔno a. Ɛna megyae phone no too hɔ. Na boy no, yɛfrɛɛ boy no na boy no se ɔnkɔdware na ɔmfa nsuo nhohoro n'anim. Ɔde nsuo no hohoro Na n'anim a, lagate no nte. ne ho no, n'ani so no bɛte no. Enti ɔyɛɛ na mesɛ nsuo na me ne ne mmienu nyinaa kɔ adwaeɛ hɔ. Ɔredware no, by force nkyene atwa me mɛgyina adwaeɛ baabi a ɔredware na mese daabi. Na owu Na bɔfoɔ wokɔɔyɛ bɛfa no anaa? akɔ. Ɔredware a na wo ahyɛvu. Wayi ne bɛrima no so. Ìbàkyɛw daabi. Hey! Na afu atua. Meboa. Obi akɔde da fun ayɛ. Wɔyɛ wuo deɛ sɛ wɔnyini na mmɔtoa mu wɔyi ne hwe ase. Na abɔ nkyerewa meboa. Maame ane a. Mma. Ɔda. Ne tiri hyia. Woka no korɛ wate. Adwuma daa bɛkɔ ahemam wate. Yɛsisi nti wuro sisi na wie wɔyɛ adwuma. Wɔbɛbie wurum 98 bed number 74 na wama akorɔ so kɛse ase nku. Sɛ wobɛgye yɛ a wobɛgye. Emma. Ɔdware yɛ na ɔbɛɛ fie. Edifoɔ nso. Oh, nneɛma ɛyɛ aboro so ano. My lady. Mepakyɛ odifoɔ. Meka me papa kwa bɔ wu da meka kyɛw. My lady. So ayɛ wadwe sɛ ɔde adɔm abɛhuru tuatua so. Ɛwɔ so yi so. Ɛne wabo. My lady. Ɔlɛ yala. Ɛne wabo. But according to. Oh. Ɔda yi kɔ. Ɛdi asa. Ɛdɛ kura de ɛyɛ dɛ my lady yɛnyɛ dede yɛnyɛ dede deɛ nkɔ. Ɔda. Ɛdi yɛ. Ɛsɛ sɛ wodi wɔn na bɔ. Bàtò nti yɛkɔ yɛ no yɛbɛɛ fie no ɛne anadwo no mema anda ɔno nso anda Sunday no. Na ɛyɛ ne sɛn kɔhu tebea no. Ɔkasakasa. Woda woda hɔ no wanya no owu bɔfoɔ bɛfa wakɔ owu bɔfoɔ bɛfa wakɔ. Na ɔsɛ owu bɔfoɔ no gyina he. Ɔgyina yɛ gate n'ano ɔyɛ dan no gate n'ano. Nti me ba ketewa no koraa ɔma ne nda. Sɛ nyɛ wii tɔ wii nsan a wii wɔ mu bi na ɛde ama no. Ɔmo se nsa bi de fam de ɔsesɛn na. Oh! Kama. Ma. Kama. Fa mu dɛ no a wonom a na ɛsoro tu abɛgu so. Hey, saa deɛ no Ghana FDA foɔ Ghana de adeɛ bi a ɛkɔ so aho ne ayɛ din nneɛma a ɛkɔ so saa adeɛ no sɛ ɛsɛ nipa no kasa elitiri. Ama nti me eh, me ne na da mi yɛ mmienu deɛ yɛ anaa me ba ketewa no nso saa onyane no wada no ɔnyane no ɔda a owu bɔfo bɛfa no akɔ na ɔnyane no nti yɛn nyinaa yɛanda Sunday no ti me de menim sɛ yere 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 ansa na bɛte n'ani so ti Monday ne saa akɔsi Tuesday kɔ Wednesday na ano yɛ den wokɔda dan mu a na wafa n'adeɛ ebi wɔ nso a wogyina ne nkyɛn ɔsesa n'adeɛ yɛ fie wura me ne ne mmienu nyinaa yɛkɔ mmirika se yɛ a wɔ yɛ fie hɔ adeɛ kyeeɛ Wednesday ɔsɛ dabe ɛna mekɔ mefrɛ n'abusuafoɔ no bɔɔ no amanneɛ sɛ asɛm sɛ me ne maame ankasa a wɔwoo no deɛ mennim no maame nua na bɛgyina mu fo awareɛ no nti ɔno na biribiaa mebɔ no amanneɛ meka kyerɛ no maame no sɛ adɛn na mesu gu ne so na mesu gu ne so na ɔno deɛ ɔnyɛ me dɛn ɛna metwaa so nti meyɛyɛ na ɛda ne sɛ mɛfrɛ me maame mabɔ mu amanneɛ me maame deɛ ɔdi hɔ akyerɛ ntwii Seconds bi a na wafrɛ me abisa me deɛ ɛkɔ so. Na nda dan mu hɔ na wapira. Nti da no ate n'ani so bɛyɛ week osese na yɛ fie wura mo se me nkɔda ne nkyɛn. Meda hɔ no. Kɔda ne nkyɛn. Ei. Afa ntoma deɛ mia me mene. Wɔde kyɛɛ wo koraa. Ɛna medwane pie abɔntene. Na ɔsɔ me mu twe m'ase wɔ fam ne boys no mu yɛ mantam ne bi nan. Na wɔfa nsekan ne nneɛma. Yɛde bɛguu ne so. Adeɛ kye me firi maame no bɔ no amaneɛ a, the same thing sɛ mesu gu ne so. Na mesu gu ne so, ɔno deɛ ɔnyɛ me dɛn. Ɛna ɛfiri hɔ, memfrɛ no biem. Ɛna ne nua bɔe no si aduabɔ. Ɔno nso ne nua panyin no, ɔno nso si aduabɔ. Ɔmo bu ɔmo kurom wɔfoɔ no si aduabɔ nti ɔmo kɔdane. Adɔfoɔ agyegye sika 16 million ama no akɔdi bɔe no hɔ a, aduabɔ ɔdi yɛ wɔ ankɔdane. Wɔn sika nso a Ɔmfaa one cedi koraa mmrɛ me sɛ ebia Jennifer tɔ aduane ma me blɛ ani. Obi a ɔno n'adwene nyɛ no nso deɛ, ɔno n'adwene nyɛ no, ɔbɛyɛ dɛ anya sika de ama wo. Obi a ate afa so. Boy ne maame no wonim ma wase no. Menim ne da. So yɛ ah, tuntum so yɛ kɔkɔɔ. Nea ɛbɛyɛ ho adeɛ no ana ɛbɛyɛ ho adeɛ ma. Ɔka kyerɛ maame nua ne sɛ ɔmmɛgyina mu fɔ awareɛ no. Na ɔno mmom deɛ ɔntumi mmɛ Kumase. Kama! Na wo firi he? Mefiri ɛyi Kufuor kurom hɔ Daaba. Ɛna aberanteɛ Lagati yi ɔno nso firi he? Ɔno nso firi Boase. Ɛhɔ na ɔde me kɔɔ. Na ɔbɛyɛ wo ho adeɛ no ɔka kyerɛ wo sɛ ne maame sɛ wɔmma. Ɛna wo pene yɛ. issue bi for. Ɛna ne nyinaa mo pene yɛ. Wɔn aduabɔ bi piepie mu nti no maame ne bɛ Kumase akyɛ. Ne bla panyin no koraa ware koraa ɔmaa maame nua na ebegyina. Wowɔ mfie sɛn? Mewɔ 28. Nti ɛdeɛ ne ko ara na ɛyɛ a na mo pere bebree saa awade a wokɔ maame koraa nyɛ interested wosese trrrr mɛdi akyire afei deɛ de brɛ bɛfo wobɛsɛ ɔkwan anadwo amia waku wɔ obi akɔde da ne fun a ɔno no akɔ akɔnom ne fa mu dɛ sɛ su a wosu adwoada yi abɔ yɛ mfii ta Yo, kasa. Nti mefrɛ maame na ɔkaa saa no mentumi mfrɛ no bio na ne bla no nso ɔgye sika no kɔɔeɛ no san ɛno a ne na awɔtwe ɔno nso bɛtee me wɔ ne sɛ ɔde me kunu kɔ baabi me kunu sɛ ɔnkɔ mm. nti sɛ me kunu ankɔ deɛ a ɔfiri yɛyɛ hɔ no kɔ ne santaase hɔ no a mm. ma yɛntwe fo mfrɛ no Fiti Monday ni saa matwe fon me frɛ no na ohu me me score a. Seesei politician ba a wobaeɛ na yɛde ade woku yadeɛ na abɛpa no aduro. Ne kunu ayareɛ na na mebɛpa ho aduro. Na na abusuafoɔ wɔ a wode wabura gyina. Abusuafoɔ no bɛboa me. Na obi hɔ mmoa koraa na ɔde bɛboa me a na abusuafoɔ no mɛboa ne yɛn nyinaa yɛnhwɛ no na ne ho ntɔ no. Na mentumi nkɔyɛ adwuma mfa nhwɛ me ba ketewa no. Yɛ sɛ ɔkɔ. IBJ boy no mu wɔ ne video. Video mentumi video me phone no. Picture mo yɛnhwɛ sɛdeɛ tebea no akɔyɛ. Eti sɛ Wɔnie. Awo aberanteɛ kama. Ɛsɛ kɔ adeɛ n'anim n'anim dua sɛ n'asesa. Wade wakɔ sɛ deɛ wasɛ asa. N'ani na ɔntumi nda. Nti n'ani na keka awurawura mu sɛ yaa. Eduru anadwo a wɔnna. Ɔnna. Adɛn nti? Ɔso owuo bɔfoɔ gyina ne so. Ɔyɛ a ɔse ɔbɛbɔ mpaeɛ. Ebi anka na adɛn na asɛm wɔ mi ntia sɛ obiara bɛbɔ dam a na wafa baaburo no. Ayɛ a na ɛdi adeɛ a. Wɔso ɔbɛka awurade asɛm. Na na motɔ Bible ma no no nti nsi abɔnteɛ. Ayi second chance foɔ bi abɛsi wɔn asɔre dan wɔ yɛ hɔ no asaman hɔ no odwane kɔ hɔ na yɛdi n'akyi akɔfa no aba saa. Eti sese no ɔyɛ adeɛ a ɔnhu anaa? Ɔyɛ adeɛ na ɛte ne ne so a na wabisa sɛ ɛdeɛ na ɛkɔ movie na motwa no munya atwa. Ah, menim. Ɛne sɛ ɛne asɛe ɛne ɛsɛ ɛyɛ ate. Motwa movie na ɔmo ɔne ɔmo kɔde dɛfo a saa asɛm no baa ɛbaa saa ma busa wɔn biribi. Boy ne baa hɔ Tuesday ade ne si yɛ no ne Tuesday na ɔbaa yɛ meka wɔ se nsa no nko afiri hɔ no nso nsi hɔ biem ayɛ sɛ papa na ɔmo ne no yɛ adwuma no na biribiara ni a na makɔ ne hɔ. Anaa ɔkɔ fun bi ho anaa. Mennim amen. Archbishop sɛ liti nti ɛsɛ kyɛ sɛ bɛrima no ɔwɔ yi. Ɔwɔ asaman ho. Ɔwɔ fie. Ɔntumi nkɔ no aba. Ɔntumi nkɔ baabiara. Apart from sɛ bi abɔnten ɔbɛkyini wɔ Asaman kuro no mu deɛ, ɔnkɔ baabiara. Yadeɛ no ba ɛdi sɛn? 3 weeks ne Saturday. Ɛne sɛ wei deɛ nka nkyɛe. Ɛna mpani abusuafoɔ nso aka wɔn ano atom. Obi atwi n'ani ama me. Seesei no ka wo ba sɛ yɛbɛboa wo. Meba sɛ nka abusuafoɔ no bɛyɛ m'adom no. Gyae BJ sɛ hwan ne yɛfrɛ no. Na sɛ hello na ayɛ maa. Yes. Maa hɛ. Yeah mo. Patro ne te sɛn. Nyame adom o. Mente kasa o. Patro na hwan yɛ. Yɛfrɛ me ɔhene ni meyɛ adwuma Ɔsompa TV so soa me. Ɔsɛ. Meyɛ adwuma Sompa TV so soa me yɛfrɛ me ɔhene ni. Woyɛ adwuma wɔ he Sompa TV? Aane yɛfrɛ me ɔhene ni. Yɛfrɛ ɔhene ni. Ae. Ababaawa bi de n'asɛm abɛdan yɛfrɛ no Letitia ɔse n'asene o nokorɛ bi wɔ mu. Letitia. Ɔse ɔwale wo ba. Owusu. Aha. Na maame ɛɛ ɔse ɛm sɛ owusu bɛɛ na kakra ni. Yadeɛ bi aba na nka ɔpɛ sɛ abusua no moboa no na yɛkɔpɛ no ayarehwɛ but asɛ wɔbɔ mu a obi ɛma mpakyɛ wonim ho biribi. Ɛyɛ asɛm o. Ɛnyɛ asɛm ma me dɔfo. Oh, me ma ne nyɛ asɛm why? Sese saa asɛm wei a me ɔno de me akɔ hɔ sɛ me yɛ sɛ abusua no yɛboa no nti ɔfrɛ me. Maame mepa kyɛw, mentumi nka ho biribiara, mentumi nka ho biribiara. Na mepa kyɛw, ɔwɔ me, wonim sɛ wo ba no ɔyale anaa wonim? Menim sɛ ɔyale. Ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me, mefrɛɛ ne nua panin, ɛma ne nua no kɔɔ hɔ. Ɛma mo suae sɛ mo gyigyi sika de akɔ ma ne maame na ne maame frɛe. Ɔyɛ me sista panin na ne ba. Ah nti yɛ sɛ wo nyɛ wo na wo ba no no. Me sista panin ba. Na wadeɛ no nyɛ wo na wo gyina mu gyeeɛ. Mepakyɛw me me nua no nni ha. Eti wo na Nti wo gyina mu ɔwale no na ne gye a. nua no yɛɛ sɛ Ɛne na kyerɛ sɛ me nkɔsa me ba ɔdɔfo ɔno ɛne sɛ koraa neɛ. mannya no. Akwadaa no ara na ɛkɔɔ me wɔfa hɔ, abusua panin hɔ na me wɔfa no yɛɛ sɛ menkɔ menkɔ me ne me Ɛnyɛ hene. wei ɛneɛ na kyerɛ sɛ awadeɛ no mpo sɛ agya wo na wo gyina mu nti wei deɛ nka Waa wo deɛ mu a. Na me paatwa. Mentumi nka sɛ mentumi nka sɛ ɛnyɛ me deɛ mu a, ɔyɛ me ba prɛko pɛ. Mmɔ. Nyɛ ɔyare nti na mebɛka sɛ ɛnyɛ me ba no no anaasɛ ebia nyɛ me na mekɔgyina mu awareɛ no mekɔɔ bi. Me mekɔ me na ɛka ho me ne me nua ɛna yɛkɔgye awareɛ no. Na awareɛ ɛyi ɛɛ yareɛ no mesi me maa ne nua panin kɔɔ hɔ ɛma wɔn hyiae. Nti wɔn hyiaeɛ no na me mefrɛ m'ase Na me, me, mafrɛ me ba no na mahu kwan a yɛbɛfa so. Mefrɛɛ m'ase yi, wamfa. Ɛna wɔn ahyiaeɛ. Wofrɛ Me, maame n'ano yɛ aba, ansa na wɔn wofrɛ wei no koraa ababaawa. ka akyerɛ me sɛ, Nana Yema, wofrɛ ababaawa M'ase, yi phone so wamfa. mefrɛɛ no, wamfa, ɔno se wanhu. Enti anwummere no ansa na me ba no refrɛ me sɛ wakɔ hɔnom, na me ba no se ne ho yɛ. Ɔma yɛnkɔ baabi. Ɔse ɔfrɛɛ ne maame, ne maame se yɛse dua boo sɛ dɛn nti obi sɛ ɔbɛhwehwɛ mu ama no nti ɔmo asan de sika akɔma ɔmaame no ama nipa no reyɛ ho adeɛ. Ɛna ɔno Masi yɛɛ sɛ nka ɔmo mfa no nkɔ nipa a ɔrehwehwɛ mu no hɔ. Ɛna ɔno se ɔ me me ba no panyin no se ɔntena ha, na ɔtena hanom a na ɔmo kɔyɛ ho adeɛ na na ɔmo agye aduro de abɛyɛ no. Wei mu biara no mefrɛ wo na nka mahu. Ɔno kɔeɛ ansa na me mefrɛ me ba no anadwo bɛyɛ nine koraa ma ɔno abɔ me amaneɛ. Nana Ɛkyerɛ Hemaa. ansa na wo bɛka akyerɛ me sɛ wo akɔpɛ besia bɛyɛ 11 million sɛ 10 million de ama me ba no. Sika no a ɔgyee no nso woanhu anamɔn bi a ɔtu faa sika no ho. Nana Hemaa, Nti wofrɛ me aka akyerɛ me. mepaakyɛw. Ɛna mese ɛno nti na ɔbaeɛ a na nka mepɛ sɛ me mefrɛ wo. Ɔfrɛ wo a wo nso wamfa wo sɛ deɛ adɛn? Ɛnyɛ sɛ mefrɛ me na mamfa o. Me ne no di nkɔmmɔ na meka kyerɛ no sɛ waboro me atwe m'ase wɔ fam. Ɔse ae. Nti me mesɔre a mesu gu ne so mesu gu ne so no, ɔnyɛ me dɛn? Maame na ɛkaa saa? Ae na mede phone no kɔmaa obi. Ɛsan ma nipa no frɛɛ no back na ɔne no di nkɔmmɔ. Ɛna sɛ Kateo sɛ Ɔfrɛɛ na mede phone no so ɛyɛ dum na mede sii so. Nti me mekɔ hu yɛ no me me hu ne miss call by mantumi amfrɛ no back. Nana yɛ maame paakyɛ wo bɛyi watumi akɔ wabɔ wo nan akɔhwɛ no. Maame mesrɛ wo meka sɛ makɔhwɛ no a na ɛyɛ torɔ na me yare a mete ho seesei no Nyame ɛne me danseni ɛne me boafoɔ me kunu yare da dɛm bɛyɛ bosome mmienu mmiɛnsa ni a ɔmpie mfiri dɛm. Obiara nni hɔ na mede no kɔagya no sɛ ɔnhwɛ no ma me na makɔ. Nka nyɛ ha ne sɛ ɔyare na mefo kaa sɛ mede m'ani rekɔhwɛ no ɛna mentumi nkɔ. Ɔno ara m'ase no, wɔn baa me ha no me ɔware wieeɛ a ɔbaa sɛ ɔbɛkyea me no, ɔbaa ɔbɛhuu sɛnea me kunu te. Yoo maa, Seesei koraa deɛ kyekyere ɔda mi o, dɛm. gyaa mi o, seesei Ntumi ɛnyɛ nyɛ aba. obi mfa no nnya no. Nana Hemaa. Nti bi. Mepaakyɛw ese Yes. yɛtwe ne yɛka ne bebree a mfasoɔ ni so. Abranteɛ no na yɛmpɛ n'apɔmuden nti ese deɛ na moyɛ afa ho. Cause Mepaakyɛw na awɔtwe mmiɛnsa me deɛ nkɔ akyire bi asa. onua no ne nua no ne nua no a memaa no baeɛ no ɔmfa ne number ma mo na momfrɛ no na ɔmfrɛ ne maame ɔse ɔde sika kɔ hɔnom sɛ ɔmo hwehwɛ mu. Ɛyoo yɛda ase. Ɔma send Because sika. Nana Hemaa no yɛka kɔsi wia yi koraa solution bi ɛna ɛfiri hɔ. Eh, Letitia wase no ankasa ɔwɔ he? Yɛso ɔwɔ Tarkwa aboɔ so sɛ he? Nti wo nim no? Menim no. Na ɔyɛ gyimifoɔ paa fa nkɔ asɛm My firi. lady, na. Wo kun nua no a ɔgyee sika no, saa sika no hwan na ɛde maa wo a ɛkɔdii ne hɔ? Danny Rentals maa yɛ 11 million. Ɛna ne nnamfofoɔ boys no a na wɔyɛ electrician no nso gyegye 5 million Kaa de ho. kaa ne ho. Enti ese ɔse saa sika no ɛwɔ yi? Eh, Bismarck yɛ Danny akora a, ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɔfrɛɛ no na ɔbisaa no sɛ, Sika no, mokaa sɛ mode rekɔ Danny dua no, ne ho akadeɛ a mode baeɛ wɔ he? Ɔka kyerɛɛ no sɛ. Nyaboterɛ. Hello. Hello, ɛfrɛ ne sɛ yi? Akwasi Frimpong. Akwasi Nana Frimpong Adakabre ma hɛ. Nyame ena o. Ɔhene ni ni Osompa bɔkɔ. Pàtó se. Yɛfrɛ me ɔhene ni mi wɔ Sompa TV so sɛ ɔho yɛ. Nyame adom o. Wo nua Owusu yere Letitia de asɛm bi abɛda yɛn sɛ Owusu yare sika bi a wɔn agyegye aba abɛdi wo hɔ. Eh, mo mo mpɛ eh, ne ne n'ayare hwehwɛ ne mu nso no asɛ mo twetwe mo nan ase kakra no kura bi wɔ mu ada wɔ ma wo na wode hyia wɔn deɛ ogyiga ɔfa ne ba a wɔkɔ ne baabi o. Ɔsɛ ɔyɛ dɛ. Me na meka sɛ ɔno na ɛyɛ mo deɛ mo de hyia maame ogyiga a ɔfa ne ba a ɔkɔ ɔse sika a wɔn gyegye yɛ no so abɛdi wo hɔ 16 million meboa Letitia. Ma ma maame no ɔno no mepa kyɛw o. Wɔn no ɔbaa no ɔno ne haw ne sɛ maame. Ne haw ne sɛ sika no abɛdi wo hɔ dabɛn na mbaakɔ hwɛ. Meba wɔde maame nkasa ɔmo agyegye sika sika no nyɛ ɔno na gyegye yɛ. Mimi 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 di sika no kɔɔ yɛ no nipa no esi ano aka aduro a ɔmo de ɛma yɛ no yɛde ablɛ abɛhwɛ papa no. Okay. Ana me nua no. Okay. Ɔbaa no kyɛ sɛ ade na ɔmo di sika no ɔmo anfa sika no ayɛ de ama no. Ɔmo di sika no ayɛ de ama me. Wo nso asɛm no bae wontu anamɔ biara nso mfa ho. Wontu anamɔ biara mfa ho asɛ biribiara nso mfa ho. Wei no kora na ɔba hɔ no sɛ ɔmfrɛ me sɛ ɔba hɔ nom. Ɔba hɔ no ɔmfrɛ me sɛ ɔba hɔ nom. Me me ba hɔ nom last me sɛ me me kɔ hɔ Monday no. A me me yɛ sɛ bɛrima no yɛnkɔ baabi no. Bɛrima no sɛ ɔnkɔ. Na me me ka kyerɛ ɔbaa no sɛ Me ne wɔ baabi, me ne wɔ ɛyɛ adwuma no yɛ frɛfrɛ sɛ mɛfa me nua nkɔ baabi. Nti sɛ me mɛbɛfa no akɔ na sɛ wɔse wɔnkɔ deɛ a, ɔmo mfrɛ me biom. Nti yɛde ne kɔ sɔfo bi hɔ no, ɔbaa no, bɛrima no sɛ ɔbaa no yɛnkɔ a, ɔbaa no sɛ wɔnkɔ. Me ma keka kyerɛ sɛ mo ɔmo mfrɛ me biom deɛ a, wɔse wɔnkɔ. Na sɛ wo a wode wo kunu no a wɔne no te dan baako no, asɛ biribiara mfa wo ho. Na kyerɛ sɛ wankɔ nso. Wankɔ nso, nti me mede no kɔ sɔfo no hɔ nom no. Ɛna sɔfo no se, gye sɛ ɔmo ɛde to asɔre fie hɔ nom. Yɛbɔ ne dua mu. Nkansa asɔfo yɛde ne bɛto dua mu. Yɛde ne bɛbɔ dua mu awie ebire. Ɛnɛ mmerɛ mu de mu nua ne kɔbɔ dua mu. Dabi dabi yɛmfa no nkɔ nkɔbɔ dua mu maame. Ayo. Yɛmfa no sɛ ɔkaa sɛ ɔkaa sɛ ɔkaa sɛ ɔbɛgyina toɔ no mu na wayɛ n'aduro no ɛna yɛ sɛ daabi ɛno na yale no adeɛ sɛ yɛde ne kɔɔ no mu na yɛde akɔ akɔyɛ dɛ. Frimpong tie me. Yɛ mena gyina toɔ no mu na waba bɛyɛ n'aduro na so wɔn mantam no wayɛ n'aduro no yɛ baa. Tie me tie me kakra. Yɛ ba me yɛ sɛ nkɔm yɛn san nkɔ baabi koraa sɛ bɛyɛ a bɔɔ ne ne nua no so wɔn nkɔ yɛn ne yɛ yare wɔn de wɔn yare nti wɔn nkɔ. Paakyɛw Frimpong tie me kakra. Me ba yi koraa nka me ne ne bɛkasa sɛ 3 weeks deɛ it's too early sɛ ɔbɛba TV so abɛkasa but nipa no waba wa ama ne kwan a ɛnyɛ ne ehia paa ne sɛ yɛbɛtu anamɔ no dabɛn na mokɔ ne yɛn nyina mfa anamɔ no de anamɔ no de yɛbɛtu yɛtu megu so a metu ano ɛna sɛ ɔbaa no baa hɔ nom no ɔsɛ wɔfrɛ me sɛ bia ɔba baabi ɛna sɛ ne kunu ne kunu no ho adeɛ no sɛ ɔbɛtu anamɔ a ɔsɛ ma megya biribi ama no na ɔno tu ho anamɔ dabi ɔno nko adeɛ ɔntu na sɛ me me ɔba hɔ sɛ wɔnka biribi ankyerɛ me na wɔfrɛ me sɛ moma frɛ me sɛ ebi a ɔbaa no aba so mpa no me na wɔde me ba hɔ anaasɛ wɔde ne kunu na ɛba hɔ anaasɛ sika no magye sika bi wɔ ne hɔ nom na magye sika no automatic Frimpong Frimpong mesrɛ wo yɛmpɛ wo nua no ayale saa ɛno na hia why mepa kyɛw dabi ɛno na hia me nua no nso me nso megu so a me nso me nso megu so a me nso metoto nneɛma me nso meyɛ sɛ me nua no so wɔbɛtɔ no sɛ me me na me nua no no menyaa sɛ wɔnyale no wɔne nanam baabi anaasɛ wɔnna hɔ nom sa. Yɛda ase maame Liti na wɔtwe mmiɛnsa deɛ ɛnuru baabi a nyaboterɛ na deɛ ɛma mo bɛyɛ 2 weeks nka ho sɛ yɛfrɛ na 2 weeks ni du na biribi a maka ne ɛhu sɛ bɔ apayɛ na sɛ yɛn nso yɛwɔ mmoa bi yɛde bɛboa wo a ne yɛde aboa because ɔmo na ɔmo de hyia wɔyɛ kan wɔse bla wo kunu no nso so ɔnyale mo na mo yare nti na ɛsɛ difoɔ. My lady ah my lady metwa ntɛm my lady na me nua bɛn ne ne haw ne sɛn sɛdeɛ ne nua bɛn mɛ. Ɛsɛ ɔse nkɔ pɛ yadeɛ na abusuafoɔ so ɔmo. My lady wɔn pɛ pɛ baabi nfa na ɔnkɔ pɛ adwuma hwɛ akɔdaa no. Woku ɔno da a ɛdi sɛn. Akyɛ kakra. Yadeɛ baa yɛ nyinaa n'ani so te hɔ ma ne fa ngo mu baako ma. Ɛnna na ɔtra yɛ ba anyɛ biribi sa. Ɔnsɔ wo nyɛ nipa papa. So my my lady. Bi kura nka bɛma n'adwene mu ada hɔ. Anaa na wosuro sɛ wanhwɛ a wamia ɔkwan kum. Nsuro sɛ ɔbɛmia me mɛ. Ɛnna nana ɔno nso ebe ehu n'adwene ayɛ ebe mu nyinaa ne bɛrima nso mu yɛ ne dɛ. Adeɛ wɔ edi anim lagati o. Ne ti nyame bɛyɛ wate. Wo dɛ mema wo 2 weeks sɛ deɛ Frimpong ne keka na ama ka saa berɛ a na yɛn nso yɛmpere mmoa ma wo why yɛwɔ adiifoɔ ne asɔfoɔ ne hospitals a yɛbɛ ɔmo bɛboa yɛn na yɛagye n'apɔmuden asi hɔ ama wo wate because mahu sɛ bɛrima no wopɛ no na nka nsɛm a ɛwɔ ho no ɛsɛ wodwane gye wo kra nkwa so woayere koko so ɔwu mo nkwa mu ɔne ne bɛwu adeɛ ɛde sɛ no bɛwu bɛrima no ato pɛ mu ɔden nti wo ayi ayi mame deɛ mu yɛ den mame deɛ mu yɛ den ɔde bɛgyina mu ama wo. Aka awia kɔ na ɔso ɔde bɛwɔ mu a wodeɛ yɛ a ɛsɛ wohwɛ kwan hwehwɛ wohwɛ kwan na ade woto ama no tiɛ yɛ ansɛ wohwɛ kwan na ɔde wɔ mu baako pɔ bɔ sɛ n'ani so areɛ no clear wate ne ti ɛbɛyɛ clear mma fɔfɛ si.